Opemsuo TV, our YouTube, Opemsuo Radio, our social media handles, and they about 2M Express. As you yet now, the 2M Express, Eddie Medias from Kokra, so Womo at the doctor for a cuckoo dam, Abba Womasia, Juma Womo and say, Womo a baba, a pomade and Shishamu at the Ama, Womo a drop for any Womo at Idijumano, Ewaha. Now, Omosi Womo, Ashisha, Woma son, woman, Womo, Ashisha, Womo Jem, Asha said Robert Nibi. So I will have 7 produce na ebia ofa nubonia wo mu botaye nyina ne se ombehwa drop ani se wotena wusti animu a wasono esese tiasem yie pa wani nso sese hunade na wo hwene nso etimi tede ekoso bia sade droba ebenya pomdene etimi aye adwuma de apasinyafo akọ aba na yate kwanhia so ewo ekwa so ntina 2M Express edi dwumadie ahyehye so tidi achi ne yenko ne yenhwe sade ebesi akopote Opemsuo Radio Opemsuo TV ni yenhwe sabre yenya mpanimfo a enne 2M Express apomden hwehwemu no wo di animu a bibia ekoso nti yene no ebetwehwe nkomo. Hi, good morning. Good morning, sir. Please, how are you doing? I'm well by God's grace. Please tell us your name and your position. Okay, so my name is Abigail Abantete Edusejenfi. I am the team leader for APT Foundation, and we are the team that is taking care of the health screening for 2M Express. Tell us the main reason behind this health screening for not any other people but drivers. Okay, so for APT Foundation, we are into screenings for organizations, and we take care of people in groups, like drivers, like market women, and a lot of other groups. 2M Express heard about one of the big things we do for Ghana Water Company, and they invited us because 2M Express has, I realized that their management actually thinks well of their staff, and they are in this business together as partners. They want to be sure that the drivers are safe, and as those of us who are also boarding their vehicles are safe. So over here we are doing all kinds of tests you can think about. We are doing drug tests, we are doing their sugar levels, blood pressures, we are doing counseling, we are doing ENT screening, we are doing eye screening, because I think that these are very, very important things that we need so that our drivers will be healthy whilst on the road, and then they would also be able to keep their families and would all be safe as it goes on. What are some of the relevance for drivers to know the health of their eye, their ear, their nose, and the other things you talk about? All right. So it's very important for a driver to know how far he can see, so that the best remedies can be done. It's also very important for a driver to be able to know about his ENT health, that is his ear, nose, and throat, so that if there's any issue whilst he's driving or even afterwards, it can be remedied. And there are other things we are doing. We are doing drug tests for all the drivers. We're also doing their lipid profile, which has a reflection with other things. We are also checking their central obesity so that we can give them the best care we can offer. Some people are of the view that most accident which happens on our road is due to the driver's problem with the eye, the problem that the drivers are having with their eye. Do you side with such assertion? Yes, I would, but I won't side with just that. There could be other issues. There could be other issues like a driver who is hypertensive, and he might not know. And I have to say that with this screening, we've come across a lot of them that didn't know about some of these states. So it's very good that a driver checks everything, including their eyes, including any reactions to drug, and including their blood sugars, so that just in case the driver is driving, there's hypoglycemia or the sugars are very low, the driver would know exactly what to do. Luckily for us, we have a screening. Apart from the screen, we have a consultation service running that every problem that is identified is also very well addressed. What will you tell a driver who thinks going through a health screening is not necessary for his or her job? All right, I think that this will go to a driver and to the general public. It's very important for you to know what your status is. Sometimes you realize that you are not feeling too well. It's very important that when exercises like this are going on, you are part of it, because you will not know until you check. And then until you check, you won't know what is the best remedy that can be given to you. And for this screening, we are actually not limiting it to just the male stuff. We are doing it for females. So we are doing breast examination for females and other female related conditions. So I think that
for a driver, it's very important for you to know your physical health. It's very important for you to know your mental health, and especially anything that would help you be a better driver, and anything that will cause safety on the road. I think that you should be very much interested in it. It is very scarce for a Ghanaian to voluntarily walk into a hospital to go through a health screening. What will you tell the general public about the relevance of health screening? All right, I think that when it comes to these things, your health is actually your responsibility. It's very important for you to know that because of the age I have gotten to, or because of some family background I have, it's very important that I am monitoring whatever my health issues are. And it's very important for organizations and management of organizations to also organize screenings like this, so that we'll know how our workers are doing, which will also amount to a lot of occupational health. What other advice do you have for the general public? I would say that as APT, we are here to help groups, organizations, and companies to ensure that there's occupational health and safety everywhere. And so I would advise that if you can't go to the hospital, you want a setup like this, we can always come in, organize something for you, and then your workers or the community at large will be safe and healthy. Thank you, madam. Thank you, sir. Omo enya kwenya ma P 2 p.m. Express. Omo 2M Express hair screening. Omo enya so fast will be better chunko. Opening Opemsuo ni ye ma watching. Yeah. Good morning. Yes, yeah. TF1 na. Padaroma wudin. Ali Mohammed. Ali Mohammed say oba 2M Express din be pa ni ye de hwehwe wa ibehu. Okay, oba 2M Express ya hwehwe mi ya obehu mi a this okase avita accelerator down ahweye. Yes, accelerator down and is speed no kopa. Ya bata ahweye dem. So speed ni de wo ko na mu mahweye no. Ahweye o. Ena mo mpanimfo ade akwanya eboka aye apomuden hwehwe mu ade amam wo baaye wo fahen na ya hwehwe. Oh. The impending phone na se new bia netimi esi ema ne drivers e wo Ghana hanom ye the 2M Express impending phone na se ye bae ya hwe me minimu ahwe maso ahwe mani ahwe me mojamu se boni bi wo mu a esi tima bia e dibetimi ahwe me yi ti ya hwehwe doctors kukudam a omo Ghana ha and a 2M Express. I saw Mudiaba, Yasuya ha. Say Ombesha or drivers. Our special drivers, international drivers, or Ghana. Tisa Washa say, Yama doctor for Ebesha was so minimum, with him when ni Sashi Munina, more dropper for Fasodia Ben and Benya. Oh, Fasua a womb at Dawson. Say Nipa special driver. Who drive ubi bia eye adwuma waso eye adwuma e wa abonten wani eye adwuma e wo wanim ene wachi ene wo left and right wani eye bibia ansa na wo hwene etie mframa be na efiru ka mu eba atinka be na ebia wo tai ediba anase wo inji anase wo water mframa be na efiri nsuo no mu a eba ayeshi overheating a start eye bibi ningina omo check ningina amaye eti senne yes health screening de na so yensin chen kakra na yenhwe adroba for ya na dodo na abomko du se kwanhia bibla esisi e wokwan so no ye namoso na eba wo kana say oh anakure bebredie enam driver so a nkwanhia eba no because drivers no say wo drive car enye wo kan ko ana ese wo drive car wo hia no any car e wo wachi ese wo drive sa car 3 we nyina se wo ye perfect driver dia sa dwi we nyina ese e wo wutimu a wo de car namo a car wo hia no any car wo di wachi ene de wa park left and right ese wo drive sa car siri nyina won ka se o mi driver matina mi ka mo mi drive mi de obi ba me mfa ho mi de mi na milemu enti mi drive mi ka nko no
ni steer betima atu ni tie betima apai we betima di wachi aba wo nchen enti anytime 2M express drivers yenamo a yempanyimfo achichi ama ya hu se wo drive car no a drive obi ka kan wo car no ho de wo ba ene de wodi wachi eba de wodi wachi wobetima feli brake wa sane so anase wobetima wo so wo bompe won onim se speed ramps wo anim wo atia so na won aba bebo to just by your mobile seat ni de omu nyina bepra enti ese wu tie brake na wa twe ka hwe wachi ka be na edi wachi se na mbesi active brake akwa speed ramps no ni nyina e ahwe yi a ese driver wuti ka mu a wo be sa ahwe yi enu nti na odin de ahwe yi no di mi ahwe yi ka se aveta accelerator down ahwe yi American de ko bati ahwe yi wum say woni Opemsuo TV akasa ka chief driver driver for ni nyina pani wo hwe ye papa na tifi atum se wa bo adwuma ache pa obani Opemsuo TV ni ye mo ache yeja badaro ma wodi pacho ye frame Kwabra Pepra aka Zakios Zakios wampa badaro ma nne mo mpanimfo adwene mo ho kofa drop a doctor for kukudam se ye may hwehwe mapomudene emu ade asem na aka che mo mpanimfo ye mpanimfo asem a ye beka che die dikan ye beda Opemsuo anameboa TV ye da o mase nyame nhira won because enye omunyina na enye TVs ni nyina na radio phone nyina na yesa adwuma wi because ye shetokrum so omawura ho nyame nhira emu adwuma yefo no efise omoye obi a omame ehu se oman no akomada omoso asanteman so akomada omoso de tosu biem ye de nasema 2M empanimfo so omadwen yen drivers ho sebe ye de akwantufo na nam se ye ni nya yentumi mfo mo nko ye nan nya yentumi mfo mo nko eti oma ba se omo behwehwe ye pomuden 2M empanimfo omo ta ye na mre bia ye lances se omo behwe ye nini ade no na we no de eye soronko nti ye de aseda e de ma omo se wo hwe se drobeni ya nya ye hunu ba bia wa pomudene we need ye wo hwene wo waso wo hwa amfaso de be na mo benya free opani ye benya emfaso de bebre de kire se driver se wapomudin enku ye a akwantufo ade omutu kwano krano enwie mudi because yemfa ne se wo kọ na se wani nye that light to wani a obede na wakọ obekọ kokum nipa ti eboy eyemayen se omoye emfaso ye nya woso de ebebre ebi nso ka oman no eviso because obetra me kam na mani ya me do bekọ kudura sumdwem na nso wakọhwe wabusuafo en yen hwe kwan so se drobeni na kwanhia iguso a ekoso de be ne nam Ghana kwan so ma ka kwanhia tresisi se oye drobeni a waye adwuma ya che yo opani me started ka adwuma me started in 1990 me je me lances 13th June 1993 na me je me lances kumase kwan so mafaswa che na ye kwan Ghana kwan ye besre ye mpanimfo ye kwan ni nye sesi a me no ka sei se wo firi kumase ye kwa wo betumi ayusu be 3 hours akodu nsawom e firi nsawom ko sekno wo be yusu be 2 hours ade aka ho e kwan ni nye accident be si a e kwan ni di mu 70% na ye driver ye mfom so nso aye 30% ana ye maintenance nso e ka ho because maintenance no the enti ameka say drivers ye 30% nse maintenance ni ye wo car no e ye 10% because ka na bi wo a ne tai nya kra o fa ko ba ko bra ana ahweyie enso ka ho ana ma accident esisi wo kwan so ebi susu say speed ram a friend bumping eno nso ados we ye kwan so enti na ma accident ados no ususu say speed ram no eboa kwan adrobafo eboa mo esi akwanhia no kwan anase amana kosoro kra wo pani me dase sa hwiri me hu se dia meka no twi mu se dia bumping na wo kan die di kan se ye mayani da fo mo bumping ese kwan ese ka kwan papa de chese wo hwe bumping no ebi ensuo to na ese erosion no ese de kono ekoduru ope na choku enti kan so famu a na etu amana
na etu amra be hu ana amra beda wo de aya hwe bumpings e wo kwan so nyina amra beda ho ese kwan papa number 1 2 etumi koso accident na accident ne say wo driver ni wo because ebi du ba bi no wo be ben ho a ye de somebody see o say ramp so ha but ebi also be do na ramp bi ani ho ade nso asa woni beba ho so no adu ho wan hwe yie ebe hwiru na wo da nwuram eti say omo be ye ramps na omo ma ehu akande no enimu say ombe ma ahyensode o akabe kakra no waduru ba bia wo be hwiri eti no to bo ase kose omo ye ne sa ebe twe accident no aba efom efa ramp no na ramp no dia ye hu ne se eboa krom hofo no emoa ye drivers no se de be ya beduru abeto bo ase na ebi akola bi twam wanya koye twam enso ye drivers opani ma meka bi nkyerɛw se wo ye driver na wani da ho na wo beduru krom a ewo emirika dodo ese wokɔ even akora so betumi agina ana ka ne pem no kro ngu fani say bia wadu krom na wokɔ be 20-30 kilometers a money pa akɔ uhu so bi twam a betumi agina break but say wodi mirika tenten so enu ntina mom de ramps no eba ekon no because wadu krom no ho no be kyerɛ ne krache power say onim ka so ati ase but honum so na se woto bo ase na mfa kwanhia emfa ama wan kokum nipa wan huni amechire no because obi akola bi ne maame aso an o to ade bre me ono akola na dwen mu ye den obi onum so otwa kon mo okoto ade na bre ne ade na okoto na dwen wo so eti wo driver na wadu krom na se woto bo ase ye ntu am mpanifo no kyerɛ yen ade tambia ye duru krom a na de aya na ye me ya e for man ga na ho se ye car no se omunya hu se ka Toyota white no enko anam de yetuam omu konya accident ka bi konya accident wo ba bia yesituam enso e bi kura ne entro ho tuam no enso omu de ahye yen edenti yese abo so na ne ngoma so etiro ebasa yese etuam ni bia nya accident ebi won ma yete wo kura na o ma frɛ yen omu ka ni bia nya accident obekwa akoye na nye ye ka ni bia eti yesre o man Ghana so obeka tuam ahwese ya tworo ho 2M bia ya tworo ho 2M Express e de na da 2M Express adrobafo ene adrobafo akantem opani medase nyame nhira o enso ya damu no ye 2M empanifo tete yen ebia ne sese o makofa driver doctors aba omu ba behwe ya pomuden wa pomuden ye doctor ne betro we nani sese but omu aka ne de omu nya ne sa de to sumienu omu busumi nsia bi omu de fa ntetiye mu se de besi ye kofa road safety for ye kofa DVL for omu be kyerɛ ye kwanso emra ne ade eti no yenye kaka no ana omu kyerɛ de we ye sini passengers ye den ekasa ebeye den be ye ngonwa se 2M Express driver ebetumi akasa ne passenger ho bone da bi eno ne nsusu e da ye ne omu aka ne ntem eja we bra Opemsuo de wase nyame nhira mo enso yeda mwase pa 2M driver yeda mwase kenya 2M Express driver penifo no ba konso ewa obani Opemsuo TV ni ye mo ache yemi josiminia wadaruma udin no djuma udi ma 2M Express ba cho fm bafo asare me driver e 2M Express ewa for mama ni oni nkomo we ya na amanfo bebele susu se a driver for aban shede ni suban a driver for mu ade na driver for say sase mo moti ase na mofa no na etesen yo minu ya meda wase ni asimo abusami no kra ye tete saade a driver for ntimi kasa driver for ye dey eni suban driver for suban na ye 2M die ye die wo suban 2M oba ha ntete ye de ma wono different from other drivers na ntete ye de ma wono aha ye kira kwan abesi ni passengers akasa problem ba de abesi ni passengers are relate nti ye 2M de kasa driver for ni suban a me de me kasa 2M for de ye de saade de ye nka ho because ntete ye mpanyfo de man oba ha obeko training for bare 1 week ya do betina classroom a kire wade 1 week ansa na de kai de ahye wonsem nti saasa me de me ka se 2M de ya driver phone de e wo suban pa e de na ma obi e ye driver papa ka se wey o ye driver papa o de na e ma obi ye driver papa me ne me da wase ye kan driver papa ne de wakɔ na obeduru se obehwa hwie wo kwan so se obe overtaking
wanim ye ansa na wakọ obo na kevo so no overtaking no bitim say oh me dey 3 hours me dey 2 hours eno nche say driver papa ne dey watimi akọ abeduru asumdue mu wo the passengers 14 ne kokumase wo driver papa ye ne say watimi do mu nyina kodu asumdue ma obia ho ante ye den chima wakọ kana busuafo nsa asumdue mu me dey say na mu driver papa enye dey me kontem ma bantem ma yese me na mtimi over na me go speed there bi driver papa ne dey we dey watimi akoduru asumdue mu ebi susu se driver dwuma no esese nka yede eka suku ntete kora ho na nka okosuku aba na sedi obi kosuku be ye teacher ni obi kosuku be ye doctor nka obi akosuku aba be ye driver bi se obi odi mate nmu aba ye driver no ya na ha adwene ususu se omu di mate e be ye driver ene omu kwajeje ntete ye no wo school mu no so ye be nkwanta be na da wo mienu ntem emuni amedase enne kwanta die ebi wo to say the meme kan e wosenka car e de be show nsem wunya ho ntetiye wunya ho suahunu ansa na e de a show nsem wonso buon ma wodi mate na driver yese na na e de car show nsem ntina me kase ya ha no apart from unim driving said den now ba ye be san do atena classroom and den a kire wade ansa na odi car den esikwan so ntime de se ye ma ntetiye wunya ntetiye kakra ka ho experience ne ntetiye no wunya ni mienu kaboma eboa pa enye se wudi meta na wo bonzu no ye no ye de ka cha onsem e wo se wunya ntetiye kakra so ye den e de ka ho ene mumpanimfo de doctor fo aba se ye mehwehwe mopom maso moni mohwene ne niema bebre e de na aka che mumpanimfo oh nyame nim nukureni ye beda o mase de dikan asidaka sie ne de me mpanyimfo because me be adwuma mu ade say first time we say yes ade we na ebe boy drivers nso won see adwuma yin da bia ye kɔ na ye ba ye nya mmere say ye de kɔ akɔhwɛ ye den ye mpum to atase aye ne nyama ya adoma mpanyimfo wa yes ade amen no me de ye mani so pa ye da o mase nso nka bombetimia no afi bia na 6 months bia kra man ya ke be da o mase ye da o mase so bi mra biem yedase wodi ni bio e frame ba afo asare afo yedase opani ba konso e wo ha wono nso ene wanya akwanya oba behwehwe na pomudene emu opani Opemsuo TV ni ye mawache mayako padaru mawudin frame alasa akanu yala samsiro ya na wa ma oneso kakra wonso dwumadie be na wudie e wo 2M Express ya wacho mi twika 2M Express o ye driver ni die ma me hu vim no vim ya driver ni die ye konkran kwazo enne mompanimfo aboka kofa a doctor fo animdifo akukudam aba ye ba be ye pomden hwehwemu e de mamo e de na aka che mompanimfo ye meka che o mo se ye driver die isi kwanso a ye ahweyi o kana wo twina eso chubi de ka ho de duwachi de duwanim de ba eso hwe otwi obi ya de ka ho de hona otimi ari akoduru asunwem sadrobeni ye ba be ye hwepum de hwehwemu amawo ye hwe waso ye hwe wani ye hwe wo hwene na hwehwemu ahodo aka ye hwe mfaso bei na sa hwehwemu yi wo susu se ebe ye de amamo adrobafo so a me so mo se bia mo cheke pomudin ye ni bibia abetima boya ama edwumadi na wie pe yedase yes aka openina ene health screening 2M Express ye shenensa opening Opemsuo TV ni ye mawache meje osum wadaroma wudin frame Dr. Ejaku Poku Doctor ene 2M Express de apomden hwehwemu ma umadroba fo ni umadwuma fo doctor wonim de wo apomden ho de droba fo de nkenta anti we fa so de bi wo so ma ya droba fo yi hia pa se okopa adwuma mprepi no ye ma okoye se ko doctor no hwehwem se adwuma no fata wo wa hoade abetimi de aye mprepi de se se awia yenye bibiem ebi amfie dukura ne yenhwe de akanya ne ejabo wa so ebe hia se adwumayefo nipa atisika di bi omu adwuma nkra mpo ne aban mu no
sɛ yɛma yɛni kɔ adwumayɛfoɔ ho. Sɛ drɔba ehu sɛdeɛ n'ani ahoɔden n'aso ahoɔden ne hwene ahoɔden ɛne sɛdeɛ ne BP tie no fasodeɛ bɛyi na ɛwɔ ɛma drɔbafoɔ adwuma. Dwumadi a yɛdi ne nei sɛnea yɛdi kan akyerɛ wo mu no Up Foundation na nka wobɛhwɛ a sɛ medical screening deɛ yɛyɛ obi wɔ baabiara yɛwɔ asɔre mu no ne adeade ɛnema mmienu na yɛde aka dwumadi ho a yɛni wɔ ho paa na ne nyinaa yɛato the harm reduction ɛdɛm a nipa ɛdi wɔ nipadua mu sɛ nka wo nko ara na nka wohwɛ aku ho deɛ anka ɛha adwene na mo bɛhwɛ no na akɔfa nipa ahodoɔ bebree ɛnɛ sɛ woka hyɛn a wode w'ani waso ne onan nyinaa ɛna ɛka ɛno nti ɛkɔhia sɛ ɛsɛ sɛ nipadua ho aka ne nyinaa yɛhwɛ ɛsiesie ne yie dwumadi a yɛdi ne nei ne di kan woka ani ho asɛm ani deɛ sɛ nipa pɛ mu paa deɛ a sɛ w'ani ne nyaa ne sɛ lances koraa yɛma obi na ade asi kwan so anaasɛ nka ɛbɛtumi a nka afi biaa obiaa wosɔ stia mu de ka asi hɔ de nipa gu mu de nam kwan so de tu Amerika deɛ ɔsɛ yɛhwɛ sɛ w'ani no ɛyɛ korɔgyen nkwanhyia bebree si a yɛ wɔ nneɛma bebree a yɛde hyɛ no ebi nso bɛyɛ ani no fi sɛ ɔpɛgya n'ani no na wɔahu sɛ sɛ ɛkyerɛ bi ayɛ na esum kanea ni hɔ deɛ nanso ani no nipadua ani no ɛyɛ no sɛnea wobɛtumi de hu biribiaa nanso obi wɔ hɔ a ne deɛ no ani ahoɔden saa ne ɛtɔ so mmienu a ɛnɛ yɛyɛ a ɛno nso so ɛhia yɛn paa nipa bi kyerɛ suban bi wɔ adwuma mu ɛtɔ da bi a ne de ahyɛ sɛ nipa no ne suban ara no anaasɛ obi na ɛkɔhyɛ no abufuo wobɛhwɛ no nso so na onipadua naa na ɛdi ne nipadua mu dɛm yɛsɛ sɛ wonom nsa a ɛmfa ka sɛ apolisifoɔ koraa gyina kwan so a na sɛ yɛpɛ sɛ yɛhwɛ sɛ bi a wanom nsa no ansɛ bi a ɛhwɛ wɔ nom hwɛ anaa ɛwɔ afidie a yɛde hwɛ saa bere abɛɛfo hwehwɛ mu no ama nneɛma akɔ animu paa sɛ onipa no wanom nsa no mmoɔ n'anom deɛ a wɔtumi kɔ ne mmom so wafɛ no bɔne a ɛha adwen paa ɛnibɔne no obi wɔ hɔ a ne deɛ no kyerɛ sɛ da biara ɛso wafa kakra ohua kakra anaa wɔtwe wii kakra anaa sɛ ɔnom kokain ɔhua kakraa bi ɔnhyɛ obi a ayɛ sɛ ɛgu no ho bebree obi nso ma ne borɔ so dwuma a yɛdi ne nei sɛ wode bi aka wano a yɛbɛhu na yɛaka kyerɛ wo sɛ nnipa nti nnuro bɔne anaasɛ nneɛma ne sɛ yɛde kɔ yɛwidie mu no ahodoɔ du ɛna yɛbɛtumi ayɛ ho adwuma na yɛhyehyɛ sɛ ɔna ɛka ka ɛbɛtumi paa ka aban no ɔmfa ne ho nyim bi ɛne yɛgyina kwan so a ɛnya deɛ ayɛ den koraa wosi yɛ a ɔdwonsɔnko a ne yɛhia yɛbɛtumi aka kyerɛ sɛ woafa no bɔne sɛ woyɛ dwuma ebi a wabie w'adwuma carpentry shop anaasɛ mason wɔmɔforo dan carpenterfoɔ fitafoɔ wɔ adwumafoɔ bebree wɔ mu a ɛwɔ sɛ wohwɛ ɛnnɛ sɛneɛ nnubɔne no sitiɛ no ɛnyɛ obi a waboro da kwan ho nko a bɔ obi wɔ hɔ a no anso ɔnom kwa ɛno ne ma ebi asuban bi a wobu kura wobu Dr. mentwa wa no ma memgwehɛ adrɔbafoɔ no mu no yɛ na dodoɔ no susu sɛ sɛ wamfa aduro bi special painkiller bi ankana no titiri wo mu a mu twa kwantentene no fa aduro wei bi susu koraa sɛ ɔnom nsampo a ɛna n'ani ɛda fam ɛyɛ perception kɛkɛ anaasɛ ɛtumi yɛ adwuma saa ade a ɛsɛ sɛ ɛtie na yɛte aseɛ no sɛ ɛnsa ne saa kokainum ne saa deɛ ne nyinaa no ɔnom ma ɔyɛ kikikiki kwa na nkyɛ koraa na woda ne nyinaa ma woda ɛyɛ nnura yɛdeda na dwuma baako a ɛyɛ ne sɛ bi a mpom yɛ wo din ka dindin de ana okonya accident we pra ne ade woba doctor for hɔ a yɛ ma woda sɛne ɛbɛyɛ a ne yɛ ano so bɛte kakra enti sɛ wonnom nsa wonnom koke wonnom sa de kyɛ sɛ wokɔ akɔda no no ɛwɔ sɛ ɔte aseɛ ɛno na de nkɔhyia bebree ba no dodoɔ no ada onum yɛ a wobɛda
enche kura bi adon hwere ba kwa dom na woda enimu ne de obo so wo ye kikiki de wo mfisa wo ahode nanso enche kura na woda edi ade ehu paaye eno nti da bia ye ka se o ka wo kuta sitiamu ka kaade a onumonsa ene onum na wate wo enanum so abo na mu akofa no bone eno so ne sunsan so te sense ensen ya obeda nti ade ehia pa ye hwe se road safety for no do mu ho beje mu na ya bi eno anse ye gina car no a ojo so kakra be man ya ebehu ya se kuhwa wonum kura nura wanum go video mu nyina ebehu na yaka ho asoma kiro Doctor yenhwe ene pumdin a wo hwe Ghana ye fie mu a ade a wo de ka kire obi a wonte wase pa se bia ya atakọ hospital na kwahwehwe opomdim ya ade a ya achi wade ye kora afutuo be na wo de ma Ghana fo ye be stress opomdim hu hia ene petrol ewo onipadua ne mu obi kura onyare nya hwe kura so ya no pekọ adwuma onam kwa mu otimi twahwewu enti se ehunu nti na betimi ahia se ona hwe nye no so na bibi ye no ono no yi nani fitre pa mema pe hospital kokra so kokwohwe na so to na bia na mfiri yen so how die so se ekopesi kaba enti time ma de kwa spend no hospital ho no se ye de koped ye tu amanfo afui na yen so ye apom de ho adwuma so yen so ye tu ehunfu bi ekwan ben so ne ye be fa se nipa ne ma ebetumi aben wo mu say yes ye time ni nyina de hospital until o say ye adwuma ne nseche we say ebremu no wellness clinic bi esi ho udwum utwamu akona kohwe we kwa emfa ne se minsusu ye ne se hospital na betumi akokrom se health insurance kuru ya and se chiro ni atesa ne waba ho a and ye betumi aboaboa ye ho na ya ye krum ebi abosumi bia ne aye baako e ba bia ye catchment area ana say nipa ehwe ohun so no e do so beboa ebi so obi ho onya kwan ema se ye kwa adwuma mu kura na se ye ya ade kro no eno an se ene ma be chorchoro no e betumi de akọ hospital ho no eno so betumi aboa ama apomdin ho ensem aye organa no akoso Doctor bi afutuo bi wo ho ana asem bi wo ho apese odi tudwa ma musawa wadaroma ekwenda ho ni a me pese me kan se obi wo ho woni ne makura tifi o gidi sa akure onum no bone wo bisa no a won kan kure ese fa ne bra o de ba e betumi a kiro sa akura no onum no bone anaso onum no bone enti sa brisi se eno so wo ho eno a meet ba ko pe e be kiro se akura no onum bone e betumi aka edu bone a wafa egu no video mu nyina enti nyese ye gi ho achenye akura na ne be stress aban fa ne ho nyem ana se road safety for no sa ne men aba ejina kwan so ana station no kuransa na betra ka mu kura na chisi attest wa hwe ansa na waso stie no mu e de atukwan Dr. Strogan bi nenam say winim red ho kokos wala ni nyina no boni ya kan isu so pay pa ena e de ble ye titru mabunu ya a kire gusu ekum ye ente se wote se kan kwanhia bebresi fa be free ho edien na be ma obi gina esoro bodan so beti ahwekum ebia ne duane na enye na fa bebre enye dua no a yetimi hu se binum tetare dan ho aje so mai nsinsen school no wantumi anko adwuma de ma no wontumi nye enye emrante enku mmaba wanso so kan obi okọ ayase edien na be ma obi aso afunu a sebi enka ye din a ye kosie ye de betwa ye ho a ene ma kofa mu mogem ni nyina ye suban a ha adwene bi enti senka se ni pe ye wukura akokora de ankan ha ye na muti ha na ha adwene afi baako na nipa baako ode nipa be se wo ha na kwa asamado ebre mu brenso ye enti enima ha adwene pa so no ase ne nipa dua ankan ha ye na mu o se asa afoforo de ene na ya de ha ma nipa didem ne nkwa na nyina eni se ye kan bo ho ne ho asam de a na ya de a ye nibrisem pa ebi se obi hye ne fie na eye ebi kura wonim ono na din se ka ekoto
enti enya de a obetumi kura ache no so ono na akoto na de ene oye na de eko enti eye suban a so nipa so mu hadwene ena omo a mudi bia keka omo ano no nyina no enwe omu ye na ma ye hu enti ebese sese de ano fam de a ana ye de ano tumu aka enso ho a o se etu hu anamo se ye bisaw ai kana se ye enti a sese ye tese na asorfo kura betimi de asia nim ho udu ho a na okomfa dwo so aba na se yaso mu ja hwe se wanum no bone kura nsa na wabetena ho a yenya na ebehu se ebi wo ho ba bia nti enya wadwene se ebi a mema emrante ne mebo ne nam mu nkompanifo nyina enum no bone bi mu mesabi omu kanse mu emfata eye ne ya emfata nti ade a ha adwen pa o se hwe bo ho bra Doctor within biom any opposition wo dwumadie mu Dr. Ejaku Poku me na me okwankyerefo ema Up Foundation no dwumadi a yekoso nyina na ebo ho bra edasi 2M Express penifo no baako yene ne betwetwe nkomo na wakyerɛ yi botaye a etre kyerɛ man ne wo mo afa aboka kofa doctor for could we eba behwehwe wo madroba for ene wo madwumayefo epomo obani Opemsuo TV so ne yema wache yo obani mejewo so wadaroma udini udibre wo 2M Express mu yo mebajo wadaroma within the kwesinya kon aidan me na me operations manager emo 2M Express Padaroma intensi a driver for ku say the work Ghana pa but say a driver for ku bi afa to the house work for driver for a doctor for penifo say aba ba hwehwe na dwumayefo mu no yenten e de botaye na e te akire ma mo yes adwumadi ne yo we de me da atifo ina ase na mada na ahwefo so ase Yambutaya tire chima ye this adwuma we as 2M Express transport company now chibia no yetumi de akwantifo boy 3000 eko enkran Kumasi takrade ye de omudi akwaniaba na se wo hwe na chibia yetumi fa nipa 3000 a bosome no ye fa nipa do say na ehon be hia say company as 2M Express yene enipa na ye adwuma die e wo se ye hwe yadrafo apomuden wo mani sede omo etena kamu a omo si efa wo mapom keka wo ho keka wo mo aso afidie hoi car wo de na ma e wo se driver ni ne car no mo nya communication and this driver no say wasomu eyedin a in fact se bibi baka no ho a onte etosumienu se wani ehunu ade a ekwan mu ebosikura wo hu wani na kofa enkwanhia ba enti yebotan pa ne se yen pese friends say an accident ye body twime friends say na at renchem ebeba na yen account phone so ye beje on tata e de o ma koduru ba bia e wo se wo moko because obi be for car oni sa ne ipa no anya akwa apam ana represent contract say e wo se wo de no koduru ba bia okọ asomdwe mu because obi for car ni say o truck ma na kuma edane ne ensam e wo se onya na botoyamu o feel comfortable na ni na so untumi nye saade no untumi achieve saade no abra o shenkani na oti ehene chira ori tukwan no unhu na pomuden what I say enti say yes saade we ema ya drive for na it's only 2 months person kwa na ebra no ne bra no ye sadwuma die we ye hwe ya drive for no ye hwe wo mani o maso omo pomuden obi ho no ma na owo yare bia sabio wo de asie on kantre yen ema yenhu ekwan mu na akoba na waja waja da passenger for na akwantimfi tabi yen de we make sure say ansana wo batra stay na chi no we fully well who be bia kama wa pomsisi so yare de etumi ba but periodically no yankasa ya cheki ya fatu ya hoso ya cheki ya shenka furu nyina na yehu se o mapomudin eye es brand sana ya ma okwan ma wasi odi hye no esi kwan so akotem na hono makofa
na kwantifo e de omako wadaroma wei ebeye de etwato wei ye de dikan ana de etwato ani ambe ana wei de ara de abla no bla no bia mo be oh me pacho enye de edikan ni ena enye de etwato ni yen achebia busumi nsian bia ye frɛ with a medical team, medical with a perfectionist. We share a hormone nanka ye interview no babia screen no e koso na enka obi hu enye enkora with the doctors. Dr. Abuachi ja kona nkasa wo ha binti. Sa me da sefa bebrebe se wabore din. What I say? O ya ye nyina so ye jitum se doctor wabin pa ninim die e wo na yara sehwe mu e kwa akiri sa entre to safre na enye ndenko a ya ye bebrebe na ebra so se o se yesan ye bi ene de twam a afeno ano enkwa wiye nso ye bese aba na amamparefo ya se ato safre na doctor fo no ma se behwehwe ye mpomo se de siko ye mi akra me nkokwan so kra me tv kra me kra mi ye bi me check me pressure me sites me blood me sugar level me pressure. I did a lot of screening. You must away nyamon kwa ne driving union drivers union and say mo operate transport ye wo bebre e wo Ghana ha de mu ye obekamfo akere unuanom a wo nsu di dwuma bi se wo nsu amona se enempani se ye hwehwe aboa wadore sradia e ofia ye sua we se prako na we prako ni firi hono ma ye nkobi so dwan say na we sradia e o hefa no 2 express ye one number 1 ewo what I say 2 express ye need size what I say the whole Ghana ye share na disadi hunu ana ewo yem papa Daniel Ocheba Boaji na so Nyankopon fa de cry na seye na the vision tra wode 2 express she said demu hwe kra de eye che se eye ni mun kete 2 express yem kwani transport company even ye what tracking with the device ewo ye kamu as a wo kwa car no the driver no communicate what I say where the device no ready e catch driver say driver baby we adri I had to say or communicate extra with the driver no what I say the whole Ghana transport company be any hono ma yeah it will be me mobile what I say but yeah 2 express here I think we are we say ho a will be any hobby. I didn't crash now the more customers, more passengers at the Bia Mudia Trenchy. Madam, ye customers didn't say, and can one now, one for your cars, ye won't conform one we a lawyer, will be on or call. That's a 1 year 2 express car. Or what was the total ground because of grabber, none MRT. What you say, ye car shot to now order. Companies no work but enams a GDA and a control in the way you say so mo try come asumdwemu ye de omo koduru asumdwemu ya shine kafo so enim ka no ka etobobo ase omonye wrong over taking na America so ya mom limit ya wo mu diso enti e ma che say na kondifo no e wo gidie e wo yemu e na yen so yesom wo mu ye ye driver e very decent ya asha kofa no e decent o mu ye law abiding the rebe enti meda na kondifo ase se o mu de yen edi nsa wo so o mu nkoswara na yen so enipa bia e wo yemu bia so ye beye na amomo sanya bia no se wo mu nam na se bia driver ni bia na ohyenkene bia ye bia ye wo number eguka na chi wo mu fa ndom report a entemporary ye 200 mo yeah that's within with the brain view me pasho me din di Kwesi Nyako Aidan me na me operations manager Opemsuo Express.
aproba ye deba 2M Express ebra wo mo ayen hyehyeye mo ma droba fo ne wo madwumayefo wo mo ye apomiden hwehwe mu mapa ede ama wo mo ene wo mo hwe adroba fo no aso wo mo hwene wo mo ani wo ma hwehwe wo mo mogam ahwe se wo mo gina brane ansana se obetena sti anim akwa ade we ya ade a eboa pa se company hodo no a wo mo ene passengers di dwuma na wo mo ya droba fo eye adwuma no so obia esua me yiri se akwanhia hodo a yenya no ye kwa so no enkeso bete pa obia ensua 2M Express na yendi se adwuma we ebeboa ye ama yabo enkwa nipa ene ajapade ho ban